106.9. A more office woman for a war kingdom, Mankasim, one more be our kingdom 106.1. And a fake Kanashaban radio so a war Kanashi market. Yadamunyanam was Sadam wasi. Would they call than a sono SOMPA FM and a Facebook no? SOMPA Accra 106.5, SOMPA Accra 106.5, YouTube near SOMPA FM Live, and at www.sompaonline.com or and some no Ubenya the Don one working kind. End point homeopathic clinic in ye. One my Arasano a fee no one casa a walkway, Nekwaje Irish FF3 or Haja special foods, Yadamwa Sadamwase, Casa natural mineral water, so I can be and has soon. What is so crutching and Adam Asoyasene, and then some would Wayatanasia yate Ebaba Somwono, Nini Animono, ebi NSA. Arakwasemu abeto just say a brantie bi a wedding fishiano beye ne duro nu emfinfin hono baabi ekonkonya yie kwatwe musikan afasha sede beya wo be display ne krachi power senko wiase wato ananom wonsie do Aswaya shofe samya manya won sam so de abasanya no korada sama me sadna tamaklo wanafia senemum wahya biaye bia ndc4 esoguna no Ghana ban e de ato dwasanya me yadom afiada July ne de toso miensa no afofida Aswaya won mo so ehwe me bambo mu aseginaye sanne wo bibia dokita license ye no ye tuo license bia no ya license no fabra na aka wo bi ma panyipa ye ba no bambo mu a wapene mu ye Richard Kumado asemi wo baba kasadia fa ho kane dome kwa benyamra sebedwani odumonyamfo Sara Adwoasafo abusua ene na dofo ne de ato Ghana ban nim sesesi ade baabi asem na kwakoduro no ano ohye wo mu hia tentrene Aswaya sha wo my Ghana ngomasia won san so na de to Ghana fo animwe wo mo twem se bole senior high teacher ni no a wo kwhwe na akodaketwa wo science lab wa wi akire won sansam ebeda adwafa ne tadua ho no teacher ni no wo ma pɛ no a wo mu hu no to mo sra de hyese obi anom wa bie won homasua ensem kro no a emu no asante mantem atena ye hye homasua ensem so edi dwumadie bi ababetu dwa eye staff band and high school music na niema hudo bi a womo edi ho dwuma ewo dwumadie no asene ye de mu nsem ebrem amra sebadwa fie nso ye bebo wura ho no masan ana nioma si kakọ ehon nso nsem obeti na ye wia ye do akọ amanone na Ghana de hye bi a wono no British Airways ehon wo ye adwuma enko wiase ese akwada wedding fishia no dumienu wakosese no aman na asem na kopie mu wokoto a emfishia nwotwe ne yede ama pilot yi se wonkonko da fiase wokono wo ba wontu sa na mo no biem we ni afoforo bi ye ka ho ena awie yi ya bekenkan ede ama mo seprem to brekase bo ADWOA ASARE enimidin mene AKOSUA AGYEIWAA kwade boatin Afei ensamno enchiremu ankasa enie arahosam abeto dwa ene se abrantie bi edin eba ya ene hyehu ye gidi se hyehu ewo ne mfihie aduonu entem ne early 20s na abeto dwa se wahwe ne nkwan ya ewo Salaga ye no wo East Gonja Mansino emu ewo Savannah Mantemu na ono ankasa na de sekan awo ne ho ama national atoa na nanom ewo ensiedo ni nyina ne se na wo kwakọ kire ne krachi powers se wo no wokita spiritual powers na rahosemi enura ne siye na program bi ikoso a emabunu no wo mudi dwumadie bi ahye so se annual fire festival ya ekoso ewo Salaga ho na dansefo anu wo mani tua rahosemi mu kire se abrantie yi na wahye ne ho de bansere ene nhomane nioma bi asensen ne ho nti mu a mo hwe wo Facebook no abrantie no agidi se wo ne early 20s ne mfonyini ne da ho wo hye top black en wo hye jeans trouser ibia ne asekan enuro ne bansere ne niema hodo bi na wo de akekere na yaase enti wo mo ko program na se ne de wo mo gidi pass hyehu saa de no na wo ye na wo koye no wo so o se de festival ase ya na mrantie ne taba na won be kire wo mo krachi powers no wo pese wo manfo eba program na se hu se wono so wadi aduro na wadi na sabe nya no keke na emom wo beda na wadi am obi ehunu se wadi aduro na wono na nya de sekan kura ekan nipadua no a ebetwa na nkampese moja bi kura beba na obi ehunu ene se o no wo mo bo atwene no wo mo sa
na se hu kom no wo koba wo kitase kan no ene wo de twifom no wapagya akosoro saa wo bia hu ne ba ye na se hu de se kan no wo ne yem oh no wo de atwa ne nsa no wo de awo ne mfe kire se wo mo ho no de no wo mu nim se display no abi na ekoso na fe abrantie na ba akumienu wo da fom a moja ebram ne baba wo mu kukuru no a Salaga ayaresabia eho en wo mde ne ko government hospital a doctor for share ye no ma twe no ma fa we yesi yemfa no enko emergency na wo mo hwehwe no so no a wo mo ho na a doctor for ne ba yesa hyehu wantimi anyina epura na no enti won ka tiasefo asase hu bi me ye kase abrante no ahwe ne nkwan ya na asem yesi ye ama omanfo ete Salaga ne potem wo mo anum ahu mo sanse ade a ye kwakoye festival ye nyina ye agi ani na wo be display ne spiritual powers ne ade ne nko wiase wo be wusa ne de young guy ne early 20s na ene wo de spiritual display akwakwohwe ne nkwan ya nti o manfo e wo honom se asem no wo mte ye no wo hu adwiri wo mo pa ye kasa bambofo aso asem ni mu a wo mo eye mu hwehwemu akwakosiese de ekoba ye kora ya abrantie ne eba se won konkotua na mo bia etisa na we nso akwakoye se ne sikantwe ne ade aba mu ne die enye den a esa investigations etimi koso ntiara kosam a efiri Salaga eba ene adane atwi Australia one more chef fisam ni amanyo won sam so ya ye ramunta kamu baraka dano no wode ato dwasa ansam bi akoso e wo magana mu ahuhia se won mo ekirechi mu na mpanyimfo se wo bi kan tam go so se bio na ko ano na nko nkirechi mu adeche a wodo ba yam ponkodwuma pa ana sai wo se ma me a emre bi atwemu na maslok wo panyipa woda no ma mesad na tamakulu atuonu ya na no wada ofiri abrochimemba pie mu o magana mu ya wo kwakotwa mfinhia makoma kodu e wo afiase no NPP amanyoko no bi ne nam ya wo mo keka sa han ma me no kora no wada ba bi a wadwodwo no ho kora ya NDC fo ma ne dan ya wodamuo entinye se bi a wada afiase bi ena ne jetam no wo twa na saasam no a enenam wo no ene ye ramunta ka mu baraka wo no ayosofo a wada efesam ne amanyo won sam so no akora ya woko asante mantemu a wo ya so asem raso dwani wo panye pande na no atomu kire se enya no krada bibia se ne wono a ekire se maame no wo na afiase na ye kasa yi maame no edamu a aposifo egina ne so na wono hwa se ne be yi a wonfom mara na emmumu no wo bedi nhye bia ye wo prison ho na anuoma atumi akoyie sa Ghana fo nya ban ni sanse dia ban no ka no enya de obetenta so gufom asa ne ka chema afade biarada Ferdinand never went to any private place. From the day she came, she had been with us, and she's with us, and she's serving her term. If you want to visit her, you can write to the prison service. They will talk to her. If she's interested in you coming, she will let you come. But see, people make it look as if, look, if I go to a prison, maybe in Ghana, we take telling people where somebody is serving lightly. In other world countries, telling people that this kind of high-profile person is here can even lead to the death of that person. So it's for safety. I was turning kai I swore for ya was share a fisum and amanyo on some so you are Muntakamu Barak and Namma said Natamaklu, none son someone in a mono, what de anuyi atuja. Yeda soa ejina interior ministry honomona womo den krata ba yira muntaka kro ya ena nensa ehya de womo kanyina ne senya me ya domo a bosome July ne da edikan no asi wukuada enti 1st July no eya for fida na emum se omampani His Excellency John Dramani Mahama wukuada na kwakoye eda no emfinfinti no womo yi holiday na free wukuada no de akọ nyame ya domo a efiada bosome no ne de toso miensa enti July 3 ena woma declare as public holiday said ye beya ebetimi aye long weekend de ama adwumayefo ne titru ene aban adwumayefo na womo echiremu ese we no eye oman no amamra ya yede eye adwuma ene womo agina so Act 601 eye Public Holidays and Commemorative Days Act no 601 ena womo agina so a womo aye yesa ensachrae no enti Republic Day no ye 1st July biane no ena esanse besi week no mfimfi ukuada nti no womo ede akonyame yadom efiada nti kuada ne de obi abekọ adwuma akoye adwuma pepepe na emom Friday no ye 3rd July no ena eye holiday nti omanfo nyina enhye nso se de beya wo mbetimi ahye saa edai eduru ho a
na yagosuwa da jina wa maya fisam ni amanyo won sam so no anansemu wo mo de baba tu dwa atwere se enoma ekoso wo magane mo ne druma bia na eni anyan ye woni pa binim wo no mo a etuo no wono mo license ye kita wo mo a ewo mrem se wo mutumi kita tuo na soso ekwan ye wono mafa so mo de di dwuma wo man mu no enya de so ani kura nam so nti no ewo so bia sa be license ni tuo foforo anya sa wo nia ye beje wo license no e de afiri wo nsam na sa asam no wono mo kan no anam so amapanyi pa ba na bomu a wabene mu oro Richard Kumado edna no atum wose asoye no kan sa wone wo nya adwene asa de wo hye se adrofo won mu twihyen wo mamu nyina wo bia fa license mara adayi a ye bese yi nkate bone no firi kwan so enti asa de no de enya de atwaye se ya license tuo no ya license wo mrem ya ayi adwuma enti se obi didi bone ya sa nipa koro no era wose ehwe no mu mamra ne die na de ote ne ba bia won ka bi nhye mu a ono de no se bi won kwato mu wo bie won fa nkodi awuo anasa ne ho ma asam de eside na sa nipa no yesanso je ne license asa free nisem. Are we saying that if people are not driving properly on the road, they get up one day and revoke every driver's license in this country? Is that what we want to say? And guess what? When we went for the gun amnesty program, one of the campaign messages out there is that we are not taking the guns from you. We want you to register the guns and regularize them. People got their licenses just about 2 weeks ago. Then, without warning, all of a sudden, we announced that we revoke all those licenses. Now, people have guns in their houses that they have registered them. Now that their licenses have been revoked and there was no instruction or direction as to what they should do, if police walk in now and they find those guns with you, you may have some questions to answer. And that is problematic with the lack of clarity. I was on your turn and care upon your pie bana bambo mo wapeni mu. Oro Richard Kumado. Yetoa kasebone so ewo ensem foforo emu ensem twofo nhye mu bia koso a eyabusua wo mode hye ne kane do me kwabenya mrahye bedwani onmonyamfo Sara Adwoa Asafo na ensem twofo nhye mu no nyina ne se wo mo pratentene ne de amama me ne sanse nema bia ekoso na wotwe a etwa mu no a didia e de aba na wotwe mu no de yade bia hadwene pa se maame no etu aka no na wodaso a prese obetimi enya ne nkwa edidi mu na Dr. Buachi Yadom wono ena edankita hudie ano edima abusua no nsɛmtwofo nhye mu no ase wono ena furu simpie ni apaka kasa no wose se ade ba bia duro no Ghana fo nyina mfa mpaebo enta Adwoa Asafo achi pa na womo empre ema ban so emra mu sanse we ya ekoso obi beka se no obi abusua mu asam de aban efa ho sen no wose da bi we ya atu atwia ba mu ya akwa ye twema mentwia Adwoa Asafo ne ne nuanom eho nsam na kwakoye bebre no aban no anhye na wamfa ne ho anje mu bidia ene eyade bia na ba bia be kekenka ko no emfa asem papa emma sanse sebe Apostle Safo Kwadwo Kantanka wote ase no wo bia ante se na busuafo etwe wo ho abo so senti se ne wada ne benkum so na ono ankasa ne ma ebesori etia wo ho dia ene ne yade bia ha adwene pa Dr. Buachi Yadom ewo domi pilatu abra na nsɛmtwefo nhye mu no ekoso sei ena wode to yama ne boni na opon chichiku anim kamu ho ahia abom sɛ mo bɛboa na ne ato ye nuaba ye maame ye bibia Adwoa Asafo ye bɛma amansan asoate no mapu nokre a ne me siye no o meti ase yi papa etiadura pa na me rehoye nyamba eto bi nuaba yi beka ye de na ko emaya akokwa education aye mi de bebre na no ade de ko ba bi bin se de ye no wa ye very weak and adwi constantly or now they don't mean kasa, but we're on direct contact with the conform here close by. Ye jira hey, also be bombaye, ye twaso, ye mompaye, ne munyepi, Adwoa Asafo. Now they told in idea, Adwoa, this particular place, the venue was selected simply because Adwoa ye politics, she we mu, and make us say you try to flew my work. Ne mami anti-Mary, or can home, ufia, abiwanu, unia family. Dr. Buachi Yadom wono ene dankita hudia no ema ebusua no ene se wode ne nsem atudwa no eno achi Kwadwo Asafo Junior ya wono so eye Apostle Kwadwo Asafo Kantanka ne mamema ne baako wasere pa se asafo no adaworo ma womo ye wo madwuma etoto wo niema wo tutu ne yiye sanse ba ye asore nso mu gina mu dendenden sanse de ekoma ne nua ba mai allegedly
wo musu se wono na etai etuotuo no akire no ne nyina ye se wono na epre se wo be ye kandini e de ama Kristo asafo mission no enti asori no so e wo role a wo mu play e wo de e koso ba nyina wasere pa se wo mo totototo wo mo niema ye se de be ye adwuma wo mo papa ne be ye ya wo bi ante ne ho asembone no enye ni wu achi e na obi e be keka nsem bi a ensem fata. Some of them we've gotten to a point whereby our father gave all of us the money in our dying so because also the I live in my father's property. 3 of my sisters also lives in my father's property. Another sibling of mine also lives in my father's property. Where I also live is not mine because our father who do age so growing up, everybody knows the near papa's I keep saying, even me, unless you say you could be a papa last testament, so no cast and fulfill, then I'll be like, oh, okay. But based on the common medicino, one fact as of the come on, coming home. It's any affair, only one now, make us a amended constitution, and I'm a diggy, and a privy. So I still stand on this thing that even with my sisters, our father says that even a woman, man, po, 8 minutes, India Guinea, it's your best Ghana for the dear sister, could do to see and then he am pipe. Well, Cecilia baby, I dear not drink it, woman yam pipe pa, Edema, Sarah Adwoa Asare, way, Kwajo Safu Junior, Apostle Kwajo Safu Kantanka when you baby chrono, ne mamma man bako, and not what is a wordin and no din some atu jana, yamani boni, nana upon chichiku, and a way by. Oh, dear, you are from Tubercasia, for SOMPA 106.5. I cry and Quavata would win at a Cassia boy and a more year and some fufumu. I'll show you one more share, one my gun and woman's young some so idea the stradia at to gun of phone in him say a drop in Diani Sufra Bemo already. A drop in Papa, sir, ye Sufra gun of phone now will be a adnid ye be a babua na the aqua queen say. Bola senior high teacher near Nanzemuni video P. Montesor, say when it's near da Asha Science Lab wa womu ya womu bieno. Sadi Janin wajani wajani na watopia fair giant bapemune. Wama penachira kwenye anyadi ya shuen wamo sakanwo. Enu waka hubi amabusa south mrasabajani. Yeru Clementa Park wanu wakro ya. Ena ngumesuya asuen wapenyipe wadieni mu anu wade etu jatra se. Diadru no adie ayadin. Enti wabasere se Ghana fo nyina yemfa ye ho anyim na obibia dan rabi anaje chene no nim ne baabi we ya obusuani ana wadwane ababa sha won chan yi a na senese Ghana ban hwehwe no se womra no meyi nsam ano de enti e de akoda ba sha ne nsa se won kire ne science na wi akire se bio akora na ham ene wo kire science ne fa no no akwa kire mu amampanyimfo aso ate na ebra won monya for Clementa Park wakasa no ne nsam ni. It doesn't end there at all. How can it end there? The interdiction is the initial step. The investigations are ongoing, and because we are lawful, although we cannot guess the outcome, but because we are lawful, the processes must be allowed to unfold. But eventually, the final report would get to the Ghana Education Service Council, and the council will make a decision. Your guess is as good as mine. There is no way somebody of this character should be allowed anywhere close to our girl children in any institution, let alone a school. We wait for the processes to run their course. Law enforcement is also pursuing it because it is not proper. And I'm saying this because we have seen other videos of the same teacher engage in similar conduct with different girls, which then means that this seems to be his forte. This is something that he has been doing, and only God knows for how long. And so the law enforcement definitely must step in and would suffer the bigger consequences for his, I would not say indiscretion, but his deliberate decision to exploit vulnerable girls put under his care. We can't excuse that. I was here, and what you're not so my corner, my baba, over Tiasi away. I abusa South, Mrasabajani, one for Clement, a park. Yeda soa ejina humesua ensem no yede okọ Asante Mantam na Regional Directorate no Ghana Education Service woma pa dwumadie bi ho ntoma eye Ashanti GES Staff Band na Ashanti High School Music Fiesta na womu kire mu se we no eye dwumadie sonko a womo de ahye so se de be ya wombetimi abo enwom to wombe pejemu ni abo hu dewuro afei amamre ne amane
ɛna afei nso adoma kyɛdeɛ soronko a ɛtɔda na eduadua enkoda hodo a wɔn ɛwɔ senior high school sahodo no emu enti dwumadie no wɔn kɔyɛ no wɔ Kumasi Girls Senior High School ɛhɔ no wɔn de hyehyɛ so ɛne headmistresses ahodo headmasters mpanimfo ahodo a ɛda ho mpanimfo wɔn nyinaa bɔ otwi ɛkɔ dwumadie no ase na wɔn kyerɛ mu sɛ wei no ɛyɛ sɛ ebetimi apagya ehuma suampepi ya no obi ɛwɔ talent bi ekuta no a yɛsi school mu ntete ya wɔn yɛ music ɛne wɔn yɛ culture ne deɛ yɛsi sɛbe wɔn abɔn ɛna ɛyɛ yɛ saa courses no nanso mpanimfo kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ saa akora na tie sanse ne abɛɛfo nimdeɛ dandan ne ho yɛ nyinaa yɛ nimdeɛ music ɛde ɔman bia etimi kokoduro enti sɛ wobi ɛkɔ senior high school ana wobi gye ntete ɛwɔ music and culture ne adeɛ na no sɛ ɛyi university fo elegonfo ne ɛnyɛ wɔn ne yɛde wɔn twetwa music videos kyerɛ sɛ program bia ase a ɛkɔ so a ɛfa music ho deɛ wo sɛ saa nkrɔfo yi wɔn timi kɔ perform wɔ ase enti yɛ ade amfasodie pii ɛna ɛwɔ so dwam training a wada dwumadie no ano ɛyɛ nananyako abro a wɔtɔ so miensa wɔno kuro ya na ɛyɛ ɔba ahema ɛwɔ manso nkwanta wɔne yamane boni ba wa beidu edi nkɔmɔ ma wɔkyerɛ mu botae soronko a ɛda saa dwumadie yi ɛso Kumasi and beyond. I encourage all students to remain committed to excellence in both their academics and extracurricular activities. I urge us all to continue to support this initiative and especially empowering the youth. I will continue to support the Ashanti GS Fund and any educational initiative undertakes that will help motivate the students of all schools that are present here today. So if any other initiative comes, I will gladly support the National Foundation and National Traditional Council. On behalf of Nana BBC After the Second National Command and myself, the Traditional Council. Thank you so much. Wei eye nananyako abroa wotoso miensa manso kwanta ba hema ena wote se wode ne nsem ato dwa no enu achi asante mantem kwankyerefo a woda homasua ano Dr. William Amankra Apia wono so ede kakrata ato kyese music fiesta ya wo mode abai ebetimia aya kwanya kese ama mofra wo mo ewo talent ewo nwonto ewo arts ewo culture mu no wom so betimi anya sa akwanya no wom ada wom talent no adi It say JHS, SSS, regimental, into all facets of life. When it comes to soft skill, we want to develop it. Art force competition among your mother and so on. It's way, school for now who said, I didn't get you, but a person would do a year. The person who be there. Want you to have multiple talents. A can additional ocean. And pay for your mom boom say, we are say we are students school be say school be our man school be SUMB. If at the end of the day Ghana will be the winner. Obetumi we school so when there will be something for him or for her to do. Enuntina am be say obetrena akora ye wo kwan ye de bro ne sema ye boa ba ye nka tell cement entia akora ye tie ne say wo kwan ye so fa kwan na obefa so watumi atena akora na ade no so no it should be guided by love. It should be guided by love. That is how it is. The person encouraging soft skill, talent to me. Dr. William Amankra Pia wono ena eye Ashanti Regional Director wada ehumasua ano ena yete ne nkan yamani boni ba wa beidu ena dia mani boyi ebai. Afanye ko mayi mo sebadwafie na mo sebadwafie ana ansensema wodo hya sese ebobo bade fi wafa aban ne bo hya wodo a wo hya titiru ene ema ne bank a wo ya se obabie sane ye beya bosia bo beya kono na ye nika na fedwonfo manso wo mo botomu aye de ediama wonom na eno ana ho anu ye no soafo be de akira wo hya man sika sem so no nyamfo Thomas nya kwampem wono akro ya yesu jamamra sebadwani wo kokoyi ano kire se o Ghana ba ya de ne yampene no kire se wode ye hye nyina agu akwama ma Women's Bank no so eno so gu akwam na enche wase media fiscal policy review no a wo ma ba kenkan nyame yadoma July no ya bete ho asem awom sa ban no to ho na mo a eno so ho hyehye egu akwam
I can confirm that a lot of preparatory works have been done. On 26th of January 2026, the company, WDB Ghana Limited, was incorporated. Government has subsequently applied to the Bank of Ghana for the license to operate the Women's Development Bank. I wish to assure the House, the honorable members, and the House that the Minister for Finance will give full updates on this intervention as part of the mid-year fiscal policy review scheduled for next month, July. I was your way, I had Deputy Minister for Finance. When we have for Thomas Nyakwan Pemra Shebefie and ask me what it is. Na Emra Shebejemu Honumwa, Swafo ya was share a man in Memman Kwadahu Bambo, and some so Yamame Agnes Namu Mulati. One also the two just a dear Bakwe had dream pa, Dichu pa ewa Ghana Mountain, so ye can crady and cry crady, just a duchum, a street hawkesi, and Kwadan Totofe, one Kumenkuma, a be and Kesa Wamu Tina school, Demun Musian. Na wamos also yes PK yes because you anime mentors no woman nam traffic who do emu asabe dodo no ano enye womo pesa wombe nanam emonten so wabra woma fefo e wo suku dan mu a womu esuade na yeka sei wo se womo ne Ghana Police Service for civil society nweku ahodo ena fe social welfare womu nyina ka womo ntoma abo afede ano said ye beya won betimi ahwe no ma regulate saa niema no wo mu ebeyi wo ma free kwan no so nyina ye beyi wo ma free ka kwan no so said ye beya wo so betimi anya daache papa ne nsam a wode to dwane bini. Notwithstanding this mandate, the ministry continues to play a strong coordinating policy and advocacy role through the following interventions. The ministry is working with MMDAs, the Department of Social Welfare and Community Development, the Ghana Police Service, civil society organizations, and development partners to strengthen child protection mechanisms for the identification, rescue, rehabilitation, and reintegration of vulnerable children engaged in street hawking. Enwachi no wode to dwasa de ba ko e man koda ennam ne namba kire sa no e ya ho kire anase wohia bubro enunti e na ban e de de friend social intervention programs bi ti say a livelihood empowerment no e leap no against poverty school feeding ene enhyeha hudo bi aka ho sa enunti e na ban de abanti ministry no ene mercy assemblies ahodo no wo nyina moa bi esese ministry no e de ma assemblies no se de be ya wo betimi identify sa nkoda wei na emoa bi a wo mo wode mo no wo de ama no wo sesa e na natena ye no wo mo beye. Recognizing that poverty remains a key driver of child hawking, the ministry continues to implement social protection interventions such as the Livelihood Empowerment Against Poverty program, school feeding initiatives, and complementary livelihood support programs aimed at reducing household vulnerability and discouraging child labor practices. The ministry, together with stakeholders, continue to intensify public awareness campaigns and on the harmful effects of child hawking, child labor, and exploitation while promoting the importance of education and child protection. The ministry is also supporting our power baso abajokoya one mobile yeshemodi afa is Gonja Municipal Hospital. Ya no awa salaga akoda yakwa wana foforo kura ye wi akira akoda no wayera bapemo ne empanyifo enhunu. Savannah Regional Health Directorate no wamo anade krata aba wo mo kyerese nipa makomakonson abajokoya one mo apaw no na committee no one Power Savannah Regional Director of Health Service, Dr. John Eko Otu, wano ana epa sabe jukuo no watcher se womo kwa hwehwem adekodi anam so ma akoda no yiraye afei womo anam wonmo so wonmo anya omadwuma yi a akoda no yira firi wonmo nkyanye ena kwan ya nipa krofa so be fa akoda no eni fira yeresabia hono sa kwan ni nyina ena wonmo fa so na wie kira womo ade solutions ronko full stop asituo ekwan ye be fa so asade we ebinsi biem kra ewo ayaresabia etesa ewo Savannah Mantamu na wonmo kire se enunti adwumafu na womo wo sa abre no eya nasefo ana wonmo ehwe nkoda no anase abata no sa abre no sa nasefo no nyina no wonmo amoma tena nchen ya wonmo ekire se kosese enhwemu mapa ba ye adwuma ne ehunu se obi ahoso sa abrobe no enya de asa nasefo no wonbe kwa ye adwuma ewo Savannah ho amana ye sanse mu oya abosome mako enko no
wo ba betenta so a emu yaw emu ayaresabia kosikatria scan twane adeade ansa na dan kora abaso a chenchenche mo be wo wuti anye ye beka se be yo yes na ya de sekan asa so akokan na nyame ya domo ba wo afa wo afa oba ebe wie kire yese akoda no ayera efa ne sai na akoda no etumi yire fra ya sabia ho na sa asem ni mo orempa na Dr. John Eko otu ekiro se eno wonchi no wo mo gina GS code of conduct so na wo mo de aye adwuma se efiri na du kurei anasefo no de wo bia etena nchen kosi se nhwemu no betimi asipi na asita na eno kura mpo no kura no woni aye bechewo se asem no fa wo bie enam wonsa so ena ma akoda no yira de fra ya sabia ho no eno nso so emra ene obedi sane yese na efata wo mo eno Ghana Police Service akabo mu a enei wo mo aka wo tamase ani na wo no resa na ebeya ene ne kine yata no akoda no a wayira ede afia ya sabia ho no wo mo nsa ebetumi asoni mu afi wo ma tronkrata edi akwa ya sabia wodo a etwa savana ho achi anye savana ho a wo my Ghana fa na ba bia ye wo mokoto asere ayar sabia mpanyimfo no sane ebe ye na obedi akoda bi ba beduru ho na wo hwe maame no ne ye bi nisu ne ban sane ye ekwo no na se wono akoda no wanyini woni se akoda no ye ne dia wo mo anye die ne ntantem sokora sane ebe ye betumi ehu na akoda no nipa ko a eye na dia na yetumi achi akoda de na bre wo maame na enioma akoyie doctor se wosi achi obi bia da pi no wo hwe maame no ane abatan ya ne wo mo bayira no se wo bia aka na komanto ne yemda se bo a akoda no wo behu no na nipa ya no dia no ne nsa atumi aka na de Pramto braka sie bosuni e SOMPA 106.5 FM akra ye ne affiliate akodo ena ye che ensem no wo amane foforo mu no Chief Executive Officer wada National Entrepreneurship and Innovation Program wono kuro ya nso na ukọ bonomantemu a woye Regional Communications Officer Bediechwe Emma NDC Amanyuko no Lawyer Eric J ye kasei wasoa nioma hodo aye nyamiso adwuma ma Suma Hinkro Health Center ye no wo German North Mensino emu wo mo de akade ahodo dodo no ye medical equipment ibi akwakodum wo mo se wo mo ngie se de beye betimi aboa ama ayarehwe adwumadie no akonkan no wo kire se enche pi ena mpanifo a eda health center na no de adesrede ebeto eye nepfo wo mo anim se adaworo ma se ebiaso wo mo so a wo mo so nche bie se de beye Suma Hinkro Health Center ebi beso wo mo so sanse eniema ekoso wo health center ho na no odin se ye de obi be frifie aba yaresabia se nipa na mramagia yarehwe ne nko wiase se be niema hodo obi ebetimi ama services no aye effective dia mo mo ne no so akwakoye boachi bidin enti wo mo de asam ne beto nanim no so obetu ho na mo enti ebi ba ne nsam no ena wo no so toto niema hodo obi a wo de koye se de be ya wo mo so beje na wo mo de ahwe o manfo yade se wo mo ba ensam a owura Eric J editu yamane boni na agema no pambo anim no yentibi We are sorry. Me call Pentecost, me call Roman, na me call Assemblies of God. And me call share boss. Na me adu ni etu ya me ka. Me che me boss mi eketi ya na ma. Sorry usu me nyina. Dissolve the tea and me de buy. Nti me call share de ma sorry for ni nyina. Na de si me ni so ne se na me de afi ba ko aka me mfi ho. Ese me twa me ni me hwe me chika. Nti Suma clinic ha na ne ba na ye de akodu ba bi eju. The letter they brought to me then was no mo say mo computed, so they brought the letter and so me say me come and say na me bibi kan ho na me so me de abebo mo ka de na de me ba birthday ni be di e ba pa but if you de ben for say ni ba ekotrim na ho be hia se me ba fi na me no ma ba be di abti me kan me say kakra nya na me de me nim se me de ba na so be boa na ne kini dwuma de no mo di ti wo hwe na ma ahodo na egu ho na me de ba na de si na nanom ne sofos na ye de ama Suma clinic se de be de pejabu ama yensi mo ebi kakra. Lawyer Eric J ena eye panyine pa woda National Entrepreneurship and Innovation Program no anno na ne wogina health center no anemu eje nioma no eye chairman woda center no interim management committee a womo atie Reverend Oben Ankama wono so eda lawyer CP se watimi aye nyameso adwuma etise ono so sei ena o kire ne nsemu
here Presbyterian clinic say yemfanya juma emma apunde enwi peye e wo machine yade na second say pa emma tedam punyankopo na oson ne dai na ono so anzisi na so na ode achadie edoso ohwa medical equipments bebre a ode aba na wanda so say facility so de be adwuma yi so na be ya sika unyaye na fu akom de bae no so oba na otinka bu say arehwe ekoso yi e wa ha eda wasipa na yeda sini ekoso na ya kan bi request buy and we buy no here facility ya bukai ni say ebetimi akona nimadu hospital say no ba bia du here equipments ya the next stage eye polyclinic na emi atmanya polyclinic no eye theater e frase pese ye ade a eboya ho den so kakra and say bomodin se betimi aye nti ebesre onipa ba ko ntimi ya din na so so kono ha na mpemfo atwa ho ahia no nyame boa na hu bidima na adu ase de amma to monchomani na momra no meboaye. Reverend Obin Ankama wono eneye chairman Emma Suma Hinkro Health Center Interim Committee a womo atese womo nhweto to niema so yamani boni na agema pambo ene di we bae na woko bono mantamu a bono mantam no one more ayi mensena hodo bi asi ho no mo free primary health care no dwumadie no ebi akoso ho Doma West District Health Directorate no one more aka ho bi na dwumadie no wo fe dikan so ana wo mo di ahyahye so wapa ho ntomakora anam so ama ora Daniel Owusu Amponsa where Doma West District Director of Health Edema wono na opanyipa no wakasa ya wochro se we kura ye na hyase afei no mba ba na kese so pa na aboa temamufo na fei wo ma cheche nyu mamudi a kire wo se aban ne ba waba no waba de ma obi bia daba se de be na sabia hiafo ne eskafo ye ntam ntwe na emu ebeka si ani na ebra no wakasa no ya ma ne boni kwakumensa abrampa no ho no bia watwe we de brezi SOMPA ye do so no eye se ye de free eba beka primary health care no aponde adwa ye fo e wo ha nyina ebegya tum se enya se health insurance e wo ho no mo a anka abibia ye beko ayaresabia bia ye betua omo enni health insurance no se okọ ayaresabia otum ni botum na wayi e de atua services a ye de amano no nemom sisi yi de etumi aka se at the primary level a eye chips no ayaresabia ye hiane se woye Ghana ni na ukura o Ghana card yesem se muntie ni se ye hiane se woye Ghana ni na ukura o Ghana card ye bema ayaresa services a ye quality wi ya na wasore na woko awuntu ya hwe so we have insurance e free sa ade aba se babeboa se na medical aka no na yatumi atohye apomde adwuma no eyie na gaps ade a ewo ho which is access ebi kan quality any sikasema ewo adwuma apomde hyehyɛ yemu no ni nyina afriko na anochi no wa mananso wa no de baba to aso se free primary health care no ene one mo tiretim chips compound ahodo nyina ne health centers no one bara se ebedru ho ama o manfo wan ha wo se okọ chips sisi ya e free eno achi kura mpo no yesan abewura fie mu asan screen ahwe a checke ye apomde se ne isitie entina enye chips compound ho nko a eno achi okọ health center bia eno so e free eno achi no okọ polyclinic bia so a e free obi be bisa se na hospital ye tie nyina no se e free chips se ye hwe na se bia bibi nko ya se ye betumi amanage case no wo ha e be manage a e free se ye ntumi a na yabo akire e de aba health center se health center no e betumi amanage case no wo ha e free se health center ho no ye ntumi manage case no e wo ho na se ono so e bo akire e ba polyclinic e free na mbom se polyclinic antumi anhwe na se obo akire de ba hospital dia hospital no insurance e be ye adwuma eno achi no aban ayiyi miam ya bia ya free bi health kiosk containers a ye de be sisi miam ya eno so se station ha nipa wo ha bebre na ye de containers si ha ye de staff atenamu na kwakwa mu no anu monyamfo Vincent opon asamwa wano ye mrashebedwani e wodoma West abato ampeso so fa sa kwanya no so adam panyifo ase
one of the deprived districts. Yeah, Bono region has the Ma West Ekahom. We are from here as a manufacturer. Obana Ushe check compounds and the facilities are a bit Nabuama, a Juma, Yamanfua, Yadamuku, Kituma, Mono. I'm buying from the area for media and no check compound the ACI now here and there. Maybe I was another my phone one down Susini, a facility is out. And that's what we call in Kituma, new facilities are ACD now. I'm going to say old facilities now. The bedroom will see a bit accommodation and they can't those facilities. More money accommodation a bit in our Narraton and carry on Monyan for Vincent upon some one Russia Jonia, what Ma West about one persuaso. Emrenim for Emma NPP Amanyokuna Santamanta Mujam Treni, Yera Bernard and Chiboa Sia Quandidiana, a friend of Chairman wound to me. Na lawyer for file way agent application, Ewo High Court. Nia womo Kenyina and say a bra womo shese womo de judgment nebeba. Anasa temuon beba fa galamse hontansa hodwa eda court no womo de beba no womo fa bre no enkwa anim se empenifo e omadwene se nka holiday no July 3 eho en womo de ruling ne beba we akwa holiday kura de ne na wombenya postpone enti mranimfo ne echiremu ese sa application foforo ya womo ede akoto Justice Odriko Kuvite enimu no womo hye nim se nyame yadom a womema ni new lawyer no Samuel Atachia womema ne mre kakrade ya kan sanse baby asam no wo mo aduro ansa na lawyer and the appear kubi wo be withdraw e free illegal mining case no emu no wo mu no se ebre ne yetia wadodo 88 me match man wuntu mi emra esese wonya na wone ne lawyer ya wafa ne foforo edidi nkomo kyerɛkyerɛ ne emani so ema ne hunu ensem no baby akwakodura na mo a wo matu ebre no esua too much enti na womode saa application foforo yi akwakoto court no animu a womo hwe animu se wombetimi approve na womama emre ni bi aka ho se July 3 ne dia daworo ma womuntimi entena asem no so womofa mre ni bi nka ho na entimi ma kwan ma lawyer fo no so nye wo madwuma na bibia entimi enkonkan no womu kiremu ese we nye justice delayed be justice denied asem da bi womu gidi se sebi enya temu no womu suro na nkrofo bi kura keka sese de nneoma ekọ no wanhwe ya chema wuntumi na wakọ akodamu ni adeade na wom se de bi so obi kura ekọ sa plea bargain ni nneoma bi atiti sei no kura wo sa ni previous issues ye ba ye mu a eno nkyesa wade atun se wodi fo enti no we de emre keke no mu hia se amamra no so ma ho kwan se wo betimi apply bibi ete saa enti wo mo hwe animu se high court no beje wo application no atum se de be ya mre na wo mo se wo mu hia wo betimi anya na wo matimi aye wo mu adwuma ni ye wo ma ye wo mu homework ni ye se de be ya Yera Samuel Atachia obi enkonko ka se ai ena case ne kura wo mu ja ye mandi apia kubi ye ya ena nke hu se wedi ono wankasa na gitu mu se wona ntoa so nti wafa nipa foforo a esese court ne ma ne mre no wotimi ye ne homework ye se de be ya nema nyina ebetimi akoyi ede ama chairman wuntumi ya toa ensem no aso na woko wo my Ghana mu miamia wodo a titiro no mfimfim antemu a yatete se adan a wodo no dodo no a nyini nyansem keto ama ye wodan ni bi won ma wo nana chese Ghana starting to kwaye ne abrofo no eno mu sisi ho edan no wache yie enti ama ne ye nsuo to ya feri na sa adan ni nyina na ho ode na ba fam a ahyase edwirigu ena no re wosam ya yete ne wo ho no nsuo to ye na dwirigu nipa so ama nipa mienu ba bia wo da no na aniya kwakoye nyan anam so ama deputy majority leader won wakroya esanso ye mrashe bedwani ewo Cape Coast South abato empeso so won onyafa George kwaku rekete gan wopanyi ya boanan akohwe wo manfo no mo na no nsuo ye to ye wo madan dwirigu ya wo maprepra won nadmo adwumako no na Cape Coast mayor ene koye na ebere okoduro no de kwakoto dua chese Ghana eduruma bia ewom ahokere wo hode na so yensiesie ya dan sa dan ya wona nankan so abesi ye ama wona na abetenem
wo maame abatinam wa mu nso tim na mmom nya wadwene sa dan no besiesie bato de ma rent wasa sa no ma no nyina yade ha atwene nti nsuo tok kakra bi a na asam ne amane na ato Ghana wabasra pa se ebre wanya bra yabatena adan awodo no a anyina kyenim ya nhya siesie renovation kakra ye nsiesie e wo ya dan ne musane ye be ya na hoten no ebesan so ababiem na bra wo ne monyamfo wo kasa no na ya man boni Eric anan e wo hono mu a wato ye nkrasi. Actually, you should talk where you'll be because you don't know who will be next. But tell me, I'm a health structures. Okay, people will see in 200 years. Yes, and that's also in those days, incident. Incident over the years, at least for the last 20 years. Maintenance, yes, some come with them all ends. And see, if you know how to go out, says I want you, but it's becoming an annual occurrence every year at the neighborhood AKOSUA. That should not be the future going forward. So now we need to address the situation going forward. And then why the one waste watcher, we have to start reinforce myself with the assembly. And then cracks up at the dim from Mason from our structure there. And they are repairing Kaka. If we shall only wanted to the man in once or Mamma wants to know on getting head and MP number and I we Bushen with it here. Busheni won't be together. No baby don't go oh and I may Kakeli yes cement the block was also now in immediate approach or relief that people need you are nobody being upon your say is going to Ormonya for George Rikategan and no one no I am a surgeon or kept South abato empeswaso Aturianche mabwafo ku nadmonin krabate wato ye mantemu se womo aboabo report ahodo a efa nansemu nsu yire ekoso ewo atoye mantemu tituru samra boy ene mpotem asankregwa wasadunkwa ene ne ekokoso ewo area ho nyina no womo de comprehensive assessment report no ekọ akwakoma atnaye kese headquarters ho na womo atimi etuo na mo ede afiri ho na womo kiremu se nipa beboro empem ena womo eho kaaye womo a womo adan ensuo ye ne ma ensase emfudie ne niema hudu bi ese ye de bebere kwa na womo bọ anamo ekọ monitor site ahodo ni bia wo mu kiremu se makomako beye enkron 9 sites de wo matimi akwakwahwese de nioma esifa eko regional director ya wodanadmo ekuo no ano eye Daniel Darlington atiso woni ensemtrofo edinkomo. The number of the victims increased from 1,220 to 1,340 and the level of the water is still increasing. We are having meeting the NADMO, the Samates, MB and the MC. We are having a meeting to see if we can move them to the Samaboy community. We eye Daniel Darlington atiso wono na akwato ye mantema woye kwankyerefo a woda NADMO ekuo no ano. Na yako ansanfofo mu yenuanom a wono ye adwumade Africa so ade ba weni ba kwantemfo no so mekira shankafo no womo no mobuafo yi womo de ato aban no anim se nyame anim ye kasa kwan nya womo kwan ne number 1 enyenyenyenyenyenyenye wodo on masane ya kwan ne se bia tete aprapansam na atutuo no nyame anim ni dumra bi agesa wo sebre wano na oputu ansa ne ho asem wobetumi aka waka na enkoye kura yaka so ashankafo ka ho bi no man no yekoye nim nam so nti womo ka de akira Ghana aban se sa kwan no aban no ka se wonya wombeto ahentwiadem na womutumu nso wontumu ketewa 20% ena womode to so sane ebe ya omanfo a ewo ka so ne fafram nyina be hunu se ahyenkafo won mo hunu amane pa womo cho se na ya yeken wonam so na sensuo nto ya emfuturo nko a se ebo wa na se yade ya wunya bie no aye bafua na nsuo to so kra de abobo ne ka na bi nko ne bia ba atacha pa ene che se nswimimpu a obennam mu ansa na wo ka no nyame du ho afofia ho tumi de akono enya asem ketewa ma won ma bompanyimfo punu mu abo enya dia ehihye ma pa bia etumi firi ho ba enu nti ena ma won ma hyase ehyenkan na ekuo ya won de krata ba yen GPRTU empanyimfo aka ho bi afei won mo ekire mu se wo hwemo kora no a
Commercial Transport Operators of Ghana, one so Edimun Tintimai, and a one more crew ya, one more diaba, I trust a castle de Bariniba, and quantum bonus one of Ghana buying, and 2 no for no one Russell Bessie, Quanadiama one more, and to Uncle Pim June was soon that also a duno and Kono, a war or Maymuno, not one more to Ascentia, the Western Yejana, not Yataya, when a casa natural me no what and ye, a young so crotching, I would swa and what a womo, a boama nipediano, a sipinesita, warden party engagement outdooring, a year a casa natural me no water, when you be a warrior, a fear be a muyabi, and sua a bessie war, a casa natural me no water. Shasa over for your time for her yakra 0206 469 430 0206 469 430 end point homeopathic clinic in ye. I have Safia Papa Pan on last stop no was a brain now yati and one for full stop and situ. I a woman some prostate ana bema what yen intimian and so a sorry and satia quada. Oh yare. Woko end point homeopathic clinic a church and fracture woman. One bema would draw. One be topa. We kidney one some will liver. Ninjane bow and kayo. Quacronoma boy ya kumase a fair cra. Or a shell signboard ya Spenters Road. Bibiania friend Wayne 0244 867 068 0244 867 068. Hajia special foods in here, Ayadiana Papa Fee, Quanaqua for tilapia, banku, and okra soup, Tiosa Fee, watch it, jollof, bibia, tombi, where Juma Vijano Pano watch a men, watch and pemu. 0246 359 921 0246 359 921. Yahoma swaba yaba. Yabakwamani. 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st clinic in Kwa. Woman dear bibidro and a besan ya no masade machine aka ho. Eya yaresabia yare bia wutimi de kone mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no. Eya sciatica and a stroke nso de kwa. Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha ba bia wo mu ho. Enkran ha. Se ye wo Tantra Hill runabout. Se wo free enkran e ba. Ye wo wonsa ni fa so. Wo fra masaman so na e ba nso a. Wonsa bonkum so. E ho na wo behu ye. Fre 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Abesaki Kwambo. Onyankopon di fa wastrano eweye brim. And I'm Nensaso ama Onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach you SOMPA First Service. Our home a new TV program keke. A bra or so near Sasisia. A bro Nyankopon kasa chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And SOMPA First Service in Chawo Home Hoda. A yadra kusi if yada anopa. Anopa no nunkusi anopa nunsia. Fawodani na sheradensa na erade beye. SOMPA TV Emma Aketiapa. Amakatia pampa busua ye ko obi manso na ye de amononsem ababeto so na wode aya pilot bi akwakotum emfinhia makomakon woche ene abosome enan se wonkodada bampo achi wofrimu fie wode be ya desua de na pilot ye ka ne ho asem ni din ene kwa me yebo a wanya mfinhia no aduasa
British abroshimemu ana womude na kwakoto na wonmu kiremu a na kire wakwa sese akoda wanya mfinhia no edumienu akoda no 12 years na wohu akoda no Instagram February ni mu ene woni akoda no didi nkomo na womu chemsa sane wosibi ye ne ho no wa ma akoda na ehunu se wode adwenbone nenam wama akoda no bepe na semu se o papa yire ase wodwene me ho boroso wo pema sembi jaza wonyamekura wanyambone ene wodada akoda no a ede ne kwura biaye a ene kwaso wode akoda no wura ene ne kodaye na wonna na ba akonso emprema akoma yensa ena osesi akora ne akoda no eda ye kasa yi womde no akwa akogina court e wabrochimemu ama womo abon ekwadu no wage atum se wonu no ho no koremu sampa woni akoda wonya mfinhia ne dumienu akwakoda ne momuo no na nkenye ne mfom so anase enye na adwene no se woni akoda no bebda yese wonhom ne pena so wonam na emredurumre bi na ade no sore sa no a enya ba bia nwura na eze ya afa otirim ana kwado se ne yakoi na ngofa otirim wo na duafie ho na oduru wonom no wa adwene yankwa sesa ne ne wakwa bre ye kasai wo mu kirem se wo ye pilot no 2023 ene wo wura mu a wo sha se wiem hyen wo twibi enje ne ye kasai na dwuma sa pilot no wo de ato nche akwakoda eneduafie na wo firimu fie wo de ba ya de hia de na aboa na afenso wo manfo no ma wo no wo sa kirem po no se wo mo ne nkoda totofe wo eche saa abekwa akodeda no safo no nyina besue nyansa e wo ho we ahanom ne de kase bo no nyina ta esi ye ne ye betena second kan sem de ma wo ebro ha special discuss na try no what an end point homeopathic clinic one motom so ya sene no ye de esi medin ene AKOSUA AGYEIWAA akode boaten mene ADWOA ASARE yadamu nyina se amumu enitia adehye